Ao Awurade, hwɛ sɛdeɛ matamfo dɔɔso fa. Dodoɔ no ara na wɔsɔre tia me. Ɛfiri sɛ, ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na enya, na mmom yɛne mpininie ne tumidie ne ewiase yi mu sum mu atumfoɔ ne ahohommɔne a ɛwɔ soro hɔ na enya. Bebree no ara ka fa me ho sɛ Onyankopɔn renye no. Nanso Ao Awurade, woyɛ akokyɛm a ɛtwa me ho ahyia. Wohyɛ me animuonyam na wopagya me ti. Amen.